Body on consent for emu. Asantehene otumfo say tutu abebio. Wode ensema hodwa to join. Ne nyina ye boko ahensie ne ahentuo home ntebe hwase a asenche na amane home ne so na woma kasiani obekom na nipa baako awu na afofra frimo ye afofra sa amane mosu be na watwemiru ntemu ene no na kyeremu ho akwahia se mpanifo de ma hodo ogu akwa mu nti wono ade ne ma hodo ogu akwa mawe sasa ntebe hwase no etu obetwa oboko Mentibe hwase a esori wo boko no enipa pii ene de eho amanebo ababeto menhia ahemfie mpanimfo anim de senti Asantehene otumfo setu otoso mienu e kire se wode nan esifom awese ta mentibe hwase etu ebetwa enhwehwemu a West Africa Network for Peace Building aye e kire se enipa aduonu miensa e na ahwere wo monkwa e wo boko mentibe hwase esori wo ho efri opepombo so me de toso aduasa baako edukosi ojefo bo so me de toso edu emu wa afempenu ne aduonu miensa mu afi ya hyase ene osi wo hene foforo ahensemi ede basabasaye ebaye otumfo se tutu enne ahemfo a womo edi edom yi enim atenase a odi ato wanim sa adwobre woma asomdwe emra na etu nkotwere de atwere Asantehene ede sansemi tu dwabra oswafo a wo hwe ahensem enne esomagodo eso 7 asamwabo aten ekọ ne nase ensra akamem ne Asantehene ye de ne se oba ne yi no ne abusuapanyi te dem abusuapanyi ntime na ntwema nso ya de create dem ne adwere ho oba no ne wotumi ne mo ne abusuapanyi na adwere na bisi se akwasi mensa ne de ma no esi bia ansa na pia bonto de mampanyimfo ne ekire adwere se bibia eni no ho fe na chese onam so akokra se yedi sa no preso a man so ye ne ho ebeba wafempinu dunkrumu Asantehene eboaye ema mentibe hwase edimfie dunsia ewodanon eto etwai ne senti nso nyaade foforo kra Steven Asamoah Aten eda Asantehene ase se wode nesi from ewese asomdwe ebeba boko ene ne mpotemu amra kwasi broni maaye na sabe ye nananom na hebi efie semen kwa ha ene wo ye boni a ohene se bra ene ubisa akwala se ohene se ofre na wo se amenko ukoba ko che police force ohene ne court court de sabe broni de na de baba tine ye kra no hene brofoma ne o quarter ahemfie ye kan asem otumfo adaroma se ne o kan ye no medano se ne be ono so be boame enna nanom nyina medamo House of Chiefs amwo region enna mo national enna divisional council traditional councils na medamo na mo so mu ame